obi oha na opekwan ya ombefa so na yi nkofo adwene ade afira appeal no so efisa omahunu se appeal no akwakoye how kese de ama nkofo bi omuda omuna enti oha yemfa news ahodo bi magum ne enhwese betumi agum amena ni mu ase yemfa news ahodo bi mafram ne enhwese betumi abre appeal na ase na kwenti he meja appeal ne ka beka news ade abetum hello yenso ye di akire ni a report ye na yetumi asuamu ade ne ehunu se de sitie empempi omanfo taaka na wo hwega na kra sa de emra ne hye ne siti a ye ka nkofo a explicitly emra no akire se wo mo etumi file for earlier na akire se obi abusua bi abusuapanin a ohun se enna ne ho adiye se oka ho nanso yakokọ mu a ma yakote se ensensem ya ekoso yi yanya ne ntie se oru a oso oda so ya abusua bi abusuapanin no wa file bibi etisa e de akwakopiem wo eye court ho a oso pese okoka ho ene ade sa na yetete no a set sa sentisa se de be ne be hunu case na da ho no ene de okoye eni nti no na wo se ye di akire ne adi mu adesua ba na anko ye Ghana fo bi tiri mu nwra se mate se ele kura abusuapanin ntumi mfale nanso yate se obi fale ye le odi caveat akoto okọ ne sai no okoye no de no pese okoye wakose ye nka ho no me ya administrator anaso wakose okosesei madaroma enyina ye di akire no mahunu se na anu ada na affidavit of interest after so the caveat no ekokoto mama Akosua ele ni so no ye nyina ye hunu se enipa ba ko a oka ho a court no osre se o ma nitumi no suntumi me ya administrator mama Akosua file ele no ode ne ka ho ye mama Brempomaa no na oru akofi usu akọ ho a odi caveat koto so wa asemka na asem na o kan nyina ne nkire mu nyina ne se maame no obi a yenyi ni diadeni nanso odi beto court na nim so ye diadeni enu nti oba be kirekyerem di akire court ne se omuma ni tumi so omra meye administrator enye ye kura fi se onye diadeni a ontumi enye diadeni ema no enye ye enti na kire se ho no ame ate ase ye pa hu se se owura akofi usu caveat no ka so odi kwa akoto no die nti a na ose wo wasem ka ewo ele ne ho no na watro e de akoto court nanim no ye hwe court ni gina isie na kire se maame no ye kurani no ode na asem koye no enye na asem kra na okoka ye kra ene wankoso okwa challenge obi a na emom mama Akosua Brempomaa mama Akosua Brempomaa na o kire se mama Ernestina Fosu na o kire se onye diadeni nanso aba court ho se diadeni a emrem kro mu nyanyi diadeni wa amane ene amamrem na ye nyina enso yanim se emra ele didi kan akoye no obia nim se sister Priscilla enso na lawyer for e de caveat koto so eno kra de o mu paaye no a lawyer for no beye interview kakra na so mo de video to o mo so e kire ma obi ahu se o mo so mo de caveat akwakoto so esan se me follow case ni ntima ba be ka kire so sa caveat ne de ye free so na me sa be ka kire se wo mo e de application ekọ se one person mo koka ho ekoka ele na ewo ho no eho join da a kire se eno no me beka mu nsam e kire wo na no di kwa wi a dume bi a de nti a be so beka ho no emu nkire mu no na de aba beka kire court no na court na hwe bi a wo free ba ene de nti a opese obeka ele no eho abusuafo ye kasai wo mo e de ko enti anwumre yi ye bedi ho nkomo na afei yede emunsam no abrewo adekode poten pa enunti yen sister Priscilla enso kire se bedroom ba ni estate anase ne japade no ono so epeso ye administrator na ne nsam ode akodan court no eno so se de si etie no yede munsam nyina no abrewo enti anwumre me kire mu ye e de akire oye papa no ate ase a kire se de yesi suamu ade enti no emu de wo sa me kenkan ne mama e ma wo hu ade na wotro bi to na so de ka wabra bo ho da acho de akire obi se se obi wukura na se court gitum se ma mienu yira ba ko de elekwa na ba ko so etumi e de caveat ko o de corner so anya affidavit of interest ama wotumi sa apply bibi so person obeka ho ema eno osad na num nsam nto person obeka ho ko wa hu se ni nyina ya adesua enti madaroma anwumre shema afoforo why wonim sa ha de etena se a educational aspect of this whole assembly na ekoso no ya de a
ehia ye papa sade ebeye ne ebehu de ekọ na ochina obi nso nsan koya victim na se obi ani beda ho na obehu na motutuo ye na afi beboa ye nyina nti emfa ho ne bibia mu no madaro mananwumre yiso ba bia de ebefa no na ansa na no abusuafo sade da bia nyina yetena se a ya ne ye no mama Akosua A.Serwaa ni appeal no a oye efa se ochire se court declare so no kwa na yeda drum bayire na ya ware na under ordinance no munim se appeal no sheki pa sheki grounds na strategy ahodo bi ikoso strategy bi ikoso anwumre mpesa metwe adwene siso yie na amu ani da ho yie ansana ya bekenka enkratai na afi yakoyanim pa cho bomodi a na mu ani na ho na hwe ni yie enipa bi yes no prayers me see me platform nya asam ketwa ya busuafo yi dia obu nyame nsira hwan kra na aka ni kwabena Brempomaa no ya wa na be ka papa ni munyamfo kwabena Brempomaa no munyamfo bi papa ni munyamfo bi nyame ashira no papa ya damwase papa ebusuafo se da bia ya no ya mompa ne nhya ase saa na ya na mpese nka medi ready ka na nka yabo na nso ya mompa ne nhya ase bibia etumi esimpa cho baso like na share ma afoforo wadwuma e wo ya na do comment ato ase enidi obi atemwate wo de ono obi nya adwena chiro wa adwene to ho de uhunu no chiro ne saa na bibia nko denim na discipline ye mubu ye ho na moa me nko yenim kama Abusuafo ye nyina ide no nyame aseda menyame ye dana se ototro bonsu nyankopon wona ye yadom ya do ye de yakosa de aba weekend yi wa hu ye mobo ba bi kokọ ye akwantuo ni nyina ye di film ye fie ba mu na nyame hu ye mobo sa nti anwumre ye tena se ye kase ni de ne no nyam nyina ye odia papa ye da wase ye de ho hye wonsa da bia no ahwe nso de yakọ aba wa ye bia ma yen yeda wase yekoso agya program nyina hye wonsa efa ne ma nyina no mum na betena wakonwam ma onkonkru tumi ni hine wa ha fa hohu nyina hye ona ase ne ma onkonkru tumi no nko ana nya adwuma me ne nkwa akide na wona wo ye ne saa eyeye enti aba wona ase enne dai ya betena ase ona ase aha bia ni ho a ekoso wa ha eya gudie ti abanyame na ase ankasa Frisa minu mienu di akoma pa adwene pa ne aba be hyiam se ye pepepepe yo ene atentene ama de fata enti nyame hyiraw se waba enti awrade yeda wase tena na dwam kwani mu ada ho ye koyani mu nko a ten Mr. Kwabena Brempomaa nyame hyiraw Kwabena Brempomaa Kontonkyi divine intellectual media dini ya medeka akoma too much wona nyame de saa din papa yi eto na akoma so nyame hyira mu nyina etiabusiafo ye ko ye nim ntente pacho maami Akosua A.Serwaa appeal no wa observe ade pa no hwefrimra maami Akosua A.Serwaa appeal no na nipa adwene ye omo se wajai wanya anye eni ho ni e ma muhunu se wo ho niema kakra pempen ba e ma muhunu se wo ho ahu appeal na ekoso niema ekoso hwese de niema mosi aye so ahunu choka ade cha mehurasi matiasim mafa ha ho ahwani abusuafo mesrawo appeal na ye omanfo bebre tipaye mama Akosua A.Serwaa appeal no sawo boso ahu enipa bitumi wra washroom koba be 4 times within 5 minutes because appeal no ewo wonipa ankasa appeal ni shasia na nkofo ahoden ani akukudura no de kasa wo mo hunu niema ye sa appeal ni gina so emo mo nkofo kyerɛkyerɛ mu kyerɛ mo sa appeal dia oho maame na ye pɛ ena nipa bi shasia yare ana asie kasa asie nkasa pata bibiri ye ka twi news no yesi wabɔ pata bibiri abo no pe president a che no
Why perplexed? Woman who the omunya, and Mama Akosua appeal the dear, Miss Row, and who some bebre now betia, and yet out of pressure, frustration, confusion. And see, and I would see be our betia. Aye. Mate na ha nwumre e declare chira wo se Mama Akosua A.Serwaa appeal no ekoso na nipa ya appeal na appeal ya wo ye yi e dia yam hihia ne paka bibiri abonkofo enti nipa pi ya tena se obi o ha na opekwan ya ombefa so na yi nkofo adwene e dia fra appeal no so efisa ma hunu se appeal no akwa ye how kese ye dia mankofo bi omu na enti o ha yemfa news ahodo bi magum ni enhwese betumi agum amena ni mu ase yemfa news ahodo bi mafram ni enhwese betumi abre appeal na sia na kwenti he meja appeal ne ka beka news ade betumi hello mi jama Akosua A.Serwaa appeal eni eleka abeka won samu awoka hey hello enti yanya nwusa appeal ne yetipaye ema nkofo no Mama Akosua A.Serwaa appeal mpachawo ema bibia ntetew wo mo ka dia daada wo mo ho esa o ma me ewuo na so onwuye wo mo nunu wo mo ho asere enti mpachawo enipa bi abamu ye no mo jojo ye mo tumi ni anwode ekuta mo ajojo ye nyina aya engamo aya yakwa wi aya yete nyina aya Mama Akosua A.Serwaa appeal no ena yesa no ya adwuma ankasa enti enkofo bi ho keka omo mi pachawo wo bekọ akote so obi gina ho na oka na kukudrom Mama Akosua A.Serwaa appeal say entumi nya hwe appeal na nya say ontumi break niam down emfa nkyeremu a ha say e ka kira say nda so ho wa appeal no ho na yakuta we a sani pon beka kira say appeal ni nkosi hwe appeal no ahwe kra maame ne kra no se ye so ya yire kra no ye be sa age afri ni nsam ye nu ni ya ho sere wo mo kasa obeka wie no ubusa ne question say die nti ne amfi ani nto saa de wo ka ne so firi say ye gide wo so wo ka ne di enti kire ye de enti maame no na appeal na nkosi aga na ahwe kra yira wo ye kra ye beje afri ni nsam a onya hwenka obeka to say me ka kira wo say gitum saa keke saa no obeka no wonya dance bi evidence bi onya bibia mbaake obeka ne tra saa no ode akira no okọ efri say oni hia oka e dia baake de oka akira wo say maami bi si aware na the ordinance na wakọ court no awakọ no osra court ne say court ne declare so no nko a ne yire fisa wari ani kuru wari no ni kuru ntumi wari obi en obi ka kire nse okwa court di kura fini nsam ni abusa nse adentia o say eno ana me ka kire odidi anyway betimi maka kire o say maami Akosua A.Serwaa appeal no yenya lawyer fo yenya court ntie ntumi bua na emom ogina ye efise maami ni wona wari enkrata maami no obiya ni wona da room ba divorce document obiya ni bio obiya ni Mama Akosua A.Serwaa ni da room ba divorce document enti omo amre bi omo ka kire so omo ko fa ba kire TikTok ni so nya mai na enso omo da so kan so maami bia o si ya wan under ordinance no okuta ne nkrata no omo wa kukuduro kansa court nyintu enso besi sa do ntumi fa fake divorce document kra emechere mo app ne so en want to fa embassy bia ekrata wa issue dia ma wo mo sana ware bia na onda drum bantam nkoye entimi srew ayen sanchere ne Mama Akosua A.Serwaa appeal no eye eni ma ama nkofo bi nkoda na na ni pebua na adwen ne se emre bi atwa amru bi asi ye no ekwan bi da mutro mu
enti no ho akukuduro no ogina de kasa na ebom se ye court ni ade nkrata ne niema ko kire ni ade asam kire se madanse ani mi niema ne mi we nie no ontumi nya bi nkancho no se ubo na afe ontumi fa bi mekancho se ni pada so gina TikTok kasa me dafo onu ne ho asere wai etimu ma ne nya mutipa ye kra wo de ekoso a wo mpa ibom na mpa ye no eye nkwa ne bamba ye sere se ma me ne betena nkwam na nkunim di abotra Kristo de bod na monyama nyame ede be hyere no obi ya be hunu bi se de sitie entintase achi bi mina me ka kire wo tasentase ana achi nipa enti strategy bi ahun sa na nsa be mfimfini ho nyina ayesi e be yi nipa adwena free maame no ansam ne so ne agu maame no animu ase maame no susu ye ngu n'animu ase maame a ye ngu n'animu ase ka so ogu n'animu ase kora nyeye strategy na mfa ti dia wuhu bia me ka kire so dia wuhu bia dia wuhu bia ya de bo adum ni adan nyina no ayesi e ka bibi de agu maame no fi na appeal ni mu duro ni mu anyam na ba fam so amfa asabu ahia me papa apa esraw nyema bi wo ha e wo se etena ha ne ka na da wutirim na wote ase anu ani de akwakoso ya bebrebe ahu sa nansai asisi mfimfini wo ne de ni nyina afa kra de bebe nipa bi di ne mane nam maami Akosua A.Serwaa de mun throw light into so what dia wa hu bi A.Serwaa ya koya nim ya saba so aba ne mebe bibi so akyerɛw na wate enema ase nipa ho ni kom abusuafo me pamukyɛw gina de ugina gina mu den na yen koya nim akyerɛ no monitor we na ma ina me kenkan enye sisia wa mo adwena koso abusuafo mpakyɛw adaroma yen koya nim na afei menkenkan ne ma no emfa ema wo se de medical ka akyerɛ no ye pe bibia sua ewo eye da rumba wo achi nsensem yi mu enyina a ekoso de eda court emu adesua no pacho madaroma enwumrei ye toa so na ye sua de na ye hunu se mama Akosua A.Serwaa e de ele ekọ Kumasi High Court odi ele ni ko ye no ye nyina anim se Ghana ha obudi kan akọ court e ma Kumasi High Court kro no a egitum se maami Akosua A.Serwaa fosu oni Priscilla ofori womo enyina eware that rumba a wonya no ba bi kro enti womo eyeyere abusuafo enu achikura ansana mama Akosua A.Serwaa e de ele ekoye na odi ele ni koye no ele ni nyina ne se court no ma ne tumi na omra mehwe ni kuna japade no omra mehwe nche ma de obi a wosa ne nsaka bibia de ni kunja wachire no ontoto ne kama nti obeya administrator e de ama japade no na abusuafo de koye no ade achi ya pepe e na ehu sembe ye de okrom ha enti to cut a long story short no yen sister president so na lawyer for edi caveat ekokoto so ma ye be kire mu nsem bebebe no ade kire wo na caveat no de koto so no cheya ma ohunu se ele no na ase unte ho de ekobia na enso ye de to ye ho so se cases a ya na eye ebeye public say no ya na sometimes mu adesua ni hia fi se dumre bia na obi kan say de atie ne de ekoso no wo se yetumi edimu nkomo ye na omanfo epem adesua no yetumi ehun se de sitie enti ye follow ye no ano emu appeal na akokoso efrisa appeal de man baba nyina ne se na presa na lawyer fo no epese wo mu yi ele no edekọ enkran frisa no mu hu ne se enyapade na omo ka ho asem no a obi epetumi akọ so no se enyapade ni nyina won kran anasa ne dodo ni nyina e won kran enti ekọ Accra na nka betumi aboa ye papa enum ho appeal na ekọ so a kire kura do mo ye se court no enye enhwe so obegya tum se be konkran because e wo se konkran no
omo ye no so ho appeal omo tu ho anamo no Accra Kumasi High Court ni botugu yi e na omo ye ho appeal to omo twan appeal no e na no omo gu so a omo esa e de yi to court ne so se ka mo omo nto asem so kora akopem se court no appeals court no e be sigina ye se case no mo fa nkonkran anasa mo mo fanko eno so court no ansa anya ntuntu omo to aso a eguso akopem bra wo mo eyi caveat no efiri so mra council lawyer kusi enso e file court so mo nyi caveat no efiri so na o man form affidavit of interest no ama efiri so ambeka kire wo eno achi enyina ya hunu se that rumba ne ba eye Calvin enso akọ as co-administrator mpese almost record no sa court na nyine nka ho sa na Denise nso akọ esre court na sa court na nyine nka ho se co-administrator ena no beka kire wo se yes sister Priscilla according to Elle no aye follow stories no ono nso so e de bibi e friend sa join da ekọ kire se osre court ne so pese Elle no obeka ho na eba sa na wa asem a wo wasam a wo affidavit in support the other best support so the ntia wo so person obeka ho no e wo se wo de eba na abusuafo eno nso ya follow ye papa ena no opanyin bi frame me no o kire se sa court report ni update e de bayi e boye papa free se court times bi any court no niam bebre wo a enipa nim because wasam nko court ana bibi mensa unya mu adesua eniti ehia pa sa ye hye emu adesua ne de ekono e de mo bia ehunu enti abusuafo ampani ampa yen sister e de affidavit in support no de enti a court no enyene nka ho after so the caveat call ya ye free so ana so wan fa ne numa asem affidavit of interest anko enti ye free so no wasan so sre court ne so person ka ho no pacho eno emu nsem eno no enti yes ase na afi wa hunu sade nema nyina esi eti enti odi kai de application for join da no ekoye kasa application for join da nyina no ana kire se ele no a ewo ho no wa tro krata is record ne se opese obeka ho na kire se bibia eye kama enti yanrai Uhe sa affidavit in support no a anasa join da nankasa edi kan no a ya nanumu enhyeda enya de a ewa no de o besre court no o be notice court ne say me pese me beka ho enti enum no I think say eho no kra no ne kan no eho enhia enti emra affidavit in support no tie na afi yenko yenim na yenkyere yenti a obeka kire court no so opese obeka ho no denti opese oka ho no enie yenko yenim na afi bibia enye kama na yenkenkan fama moy In the matter of the estate of Charles Kojofosu Dad Lumba deceased, in the matter of an application for the grant of letters of administration by A.Serwaa Fosu and Ernestina Fosu, aka Akosua Brempomaa, ena enie Priscilla Ofori address no ewa ha an address ene wo ha affidavit in support Ose I Kwesi Mensa Anyako of 149 ni nyina ye chese ni bebia otie ni oath no afeyemra number 1 that I am a lawyer with MES Cardinal Law Group, which acts as solicitors for the applicants in the case and have the authority to the applicants to make the depositions herein to these matters, which are within my personal knowledge. 2, that at the hearing of this application, counsel shall seek leave of the court to refer to the matter already on the records of the court and relevant to the determination of this motion. That where my depositions relate to matters of law, I have made same pursuant to the advice of counsel, which I verily believe to be true. Afeyemraswe.
a free hair colony here. That the applicant is a surviving spouse of the deceased and mother of 6 of his children, namely Charles Kojo Fosu, Nana Ama Fosu, Brempomaa Benhini Fosu, Katachie Nkurani nyina din wa ha a kyerɛ so mo yɛ nsia odobia mfie ahyɛ animu. Enti sa paragraph ya mekan yi o kyerɛ sɛ lawyer ni no kyerɛ sɛ enipa a the application ya bɛyi ɛyɛ deɛ wanya ne baabi kɔ ɛyɛ Opanyi Charles Kojo Fosu ne yere a wɔne no awo emamu nsia ɛna wɔabobɔ nkura nsia ne nyinaa din ɛwɔ ha. That the applicant filed a caveat in this honorable court when the pendency of the clandestine application was brought to her attention. Or say, yenina ye nim se medical catcher no say womo file a caveat enti eno no or chere court yi say emra womo ensa eka ekwan a aye ne ho kude kwan kude kwan a womo efa so ana kokom kwan a womo efa so de sa ele no ekokoto eye court no womo nsa kan no mo de caveat eba beto so that the applicant was not notified before the application was filed as the surviving spouse and biological mother of 6 beneficiaries of the estate of the deceased, whose presence is integral for the determination of such an application regarding the estate of their father. Almost say, applicants were in this case, yes, sister, Priscilla, not just one more Eddie Eleno, Econo, Omuchemua, Yamona Mania, see the Elico, a brown so. Oye eyire ema de wowo no na afi one no ewo ememu ensia na ekobasa na kire se obi ono obi wayire na ne memu nsia mu ade wo mo enim kwan a ye fa so no mpapa agapade obi so pese okoya administrator na ama ama ne de na kire se ha adwene ye papa. That subsequently Charles Fosu, the daughter of the first applicant, applied Charlene Fosu, that subsequently Charlene Fosu, the daughter of the first applicant, applied to the court to be disjoined on the basis that her consent was not sought by the 2 remaining applicants before applying for the letters of administration, and same was granted by the honorable court. What we say? Sa kwan no a o kire se ono kra ya mo na mane no sa kwan no a se court ne beka ye a wo mo ede application ne ba no first applicant no mama Akosua A.Serwaa Fosu wo de ba so person ele no o de ba court wo no ono ankasa ne ba Charlene Fosu no kra no wa mo na mane na ofitin ya odini din ekokọ hyemu enti akra ne nya ne nte pepepe na ono so ebeyi ne din efiri mu court ho that's the clandestine conduct of the applicant has invited 2 children of the deceased to file separate caveats in this matter. Or say, what shall sa kwan a Bronika Chao say will be to an amobi and will be a conducting in the clandestine way. Mekumio, naturally say, or person, chess and nipana fakudebi, kukwam as a secret me. Sometimes crano at me a day say unlawful be not as any pan nam kukum kwansu kude kwan bi so into much less sa kude kukum kwanya ni pan fa so de ele no eba court wo no aka hu bi ama papa no a wawu no your Opanyi Charles Kojo Fosu ne ma ahodo mienu wo mo so kra de caveat ebeto ma me ne ele ne so e wo court ho that I am advised and verily believe same to be true that, assuming without admitting that the first applicant is also the wife of the deceased,
then the applicant herein has equal priority as the first applicant and as the mother of 6 children of the deceased is a proper person to administer the estate of the deceased. I have made kind beam at that Roman. Why? That I am advised and verily believe same to be true that, assuming without admitting that the first applicant is also the wife of the deceased, then the applicant herein has equal priority as the first applicant and as the mother of the 6 children of the deceased is a proper person to administer the estate of the deceased. 80 paragraph had the author say, Sadie, many a futuo, na minim sesa netie, na mijitum so says etesa, abra, chinyebia anyhom, se nipa odi kan edi ele ni baye, eye yire. Sanso ena de odi application we so ba no, ono nso eye yire saa. Enti ekoba saa na kire se ono a afei no odi ba no enso ye yire na ono so ewo emamunsia no na kire se ye ka obi obetumi aye proper administrator e de ama estate no a na eye de anima no eye nsia no a wono so e de na application no eba to court na nim sesie no. That I am advised and verily believe same to be true that the applicant is a proper party to the grant of letters of administration, as she has superior priority of grant of letters of administration over and above that of the second applicant for the grant of the letters of administration. Na ahanso wachra say wajitumi ye papa say first applicant no wono nso so owatumi ye pa a kire say ni tumi so obetumi anya akonya na waye administrator e wo japade ne so no e wo soro pa a kire say ekonanim. Enti sadie na hoden no ensi e wo soro no na kire say Hedio. Abusuapanin ti say they are making kan muti ase pa. Mama Akosua A.Serwaa early no. And I'm making kind emu asem e de amount sa no. Mama Akosua A.Serwaa letters of administration no and I'm making kind emu asem de ma no. Me fa honi bim. That I'm advised and verily believe same to be true that the applicant is a proper party to the grant of letters of administration. Naturally say me jitum ye papa say no say obetumi administrator pa, as she has superior priority over grant of letters of administration over and above that of the second applicant for grant of letters of administration. Eba Eleanor first applicants ewa somewhere mu Mama Akosua A.Serwaa, second applicants Mama Brempomaa. Enti se na asema waka no ha ne se ono a ode krata yi bai wo wotumi pa wo gidie se wo so otumi administrator ejapade no na eba de obetumi kura toto ejapade no a second applicant no wo wotumi kase de sen no na je say in this case no Mama Brempomaa. That's Busafo munya botere kakra mayena. Okay, afede munyina amote yenkan ye. Emse na
Yanko, yo. Enti abusua na kyerɛ sɛ paragraph no de kyerɛ a no. O kyerɛ sɛ o to be eye so betumi ahwɛ japade ne so ɛkyɛn second applicant no ɛyɛ mama Brempomaa. That the first applicant has deposed to an affidavit before this court acknowledging the spousal status of the applicant. Or say first applicant no ono nso the bibia ba be kyerɛ court no kyerɛ ono no in this case no the application we wode akono sister president first applicant no akyerɛ the status the woye akyerɛ court no that I am advised and verily believe same to be true that the applicant is a necessary party to the application and must be joined to protect her interest and that of the 6 children who are underage. Or say, Abasa, what jidie ye papa, said ye was sinim no, na wonim se sitiano. Na osra, anaso a can say, enipa or din crate, bedan course or pesoya administrator, ewo a japadiano eswono. Onunso so ya dia, court no. Ebe consider the year no hu sani hu hia ye papa na obetumi abeka ho and must be joined to protect her interests ye ne beka ho said the beya no so obetumi abo ne interest ho ban ewe japade ne ho efri se ne ma eye nsia a wo nyina wo under age and also wo ye under age that the joinder of the applicant is vital to enable the court to effectively and completely adjudicate all matters affecting the estate of the deceased. Enti ochre court na ha se de opeso obeka ele ne hu sesie no eyo bi a ehia ye papa ba bia ye gina sesie efri se wono na montuo no ade a ebetumi aboa ye papa nti ba bia ye gina very vital say ebetumi ahwe na afei ya gino na watumi aboa ahwe atoto niema de ama estate no a opanyini no ewu de eja ho no that the joinder of the applicant will prevent multiplicity of suits. And the microphone, I'm a TikTok for more bro. Be me ya mama ntum kama ntum yam. Motene kama ahu. Afa de bibia da na akwa mabusuafo mo fa nche drum bia na akoye sa. Motene kama nti enko yanim ahu. Enko yanim bibia da na akwa kama mama me hunu na afi. Enko yanim ni ye mu nti awai. Ebo pa yokra. Yeah. You say okay nti me nko menim. That the joinder of the applicant will prevent multiplicity of suits. And also 15. Also that the grant of the application will not prejudice or compromise the case of any of the parties in the suit. Into what I say, nipo person beka ho si agene application to me agene beka ho a ebetumi aboa papa ebetumi aboa pa enipa omo wo parties bia omo wo asem ni nyina mo no ebetumi aboa na kire so bia interest no bibia aye kama say that in the circumstances I pray for the grant of this application na kire so bompa ye sekwan bia so no court no ebeje sa application etumi atum na afa bibia aye kama entu hwe ye sister David in supporter or the akwadan court no mu adesua ahodo a ewo mu ana kire se ono so se the court ni gidi tum se oye yire na oye dadrumba eyire no ono so edninsam akwadan court no se wonya ntie se ele aba ele no a ebaaye no eye oba ba ko ono so gidi tum so oye yire ene de baaye na ode baaye no obufa ekude kwan so kire se secret kwan so
kokoam kwan so na wo mo faaye de baaye a ono kra no ono so ye yire no kra ya amana mane na kire so mo faa saa kwan no so de ele no baaye de to so biem ne ba kra chaale no de shem de shem no ne ba no so kra no wa amana mane ma kire akra ne te ye no obeyi ne ho afiri mu enti ono nso aba esere court no na odika kai court no se odika de caveat eba beto so aha na o kire se caveat no de beto so no na ye nim anu wonim aya amana mane a oteye na kire so de caveat ebeto so nti afei de wa ba wo sere court ne se court no enyene nka ho na ne kire mu a court no enyene nka ho ne se oni be ma no awo emamu maako nsia wa listing kura de din no obi a age a kire so wo kire se saa mamu nsia no wo mu nyina nso wo se court no etumi ehwe na ogini tum na otumbe ya administrator said be obetumi protecting interest ene enkola no enso interest na afi bibia ayekama enti abusuafo sade medical aka kire mo se ensansam no a ekoso e wo court no yadwuma ne se ebedi akire na afi yadi mu adesua ene bibia abremo no yebedi akire saa na yadi mu ensam a ekokoso no abremo na watene ma no a ekoso na se na nso wahunu case no a eda ho no na afi yaboa ama emu bibia ba emu atemu ebekọ wonso watumi atworo bi ate ho na wahunu se emre bi ati sei opanyini bi wui ni wachi mamienu asam baaye na mamienu asam baaye no omo de kope ele oba panyini na di ka okoye no ode de wawu ni nua ba ka ho koye ode nua ba wawu ka ho koye be ma na wawu ni nua ba ote ase ka ho koye no osa de ne baba ba ko ka ho ne baba ni kokoyi ni ho firim e kirei ode koye ape be ma no eyire baako enso de ele ekoy ono so the caveat koy or the full stop bi koto so wan fa na affidavit of interest anko na emom e kire wasa akosere court ne se opeso obeka ho court ne nyene nka ho aha na court ne je ne ka ho opesa court ne je ne ka ho no wasa da numa sama ko kire court no de enti a wasa court ne je ne ka ho o kire numa sam nyina kire court no se court misraw wadaroma menso me ya papa ne yire ya me ya papa na yire no mate se ye de ele aba a obi pese obe ya administrator ono nso me gitum so ono nso ye papa na yire ono nso obe declare status e wo court yanim na me ode baaye no me di kan e de caveat e beto so efri se ya mama ne ye wo mo fa secret kwan so e na de baaye ne bakura nso de baaye ode ne ba e di beto so ne ba no nso wa amana mane ote obeyi ne ho firim saa ne ye na oda na dinti aka ho bi saa secret kwan so kude kwan so na ofa so de ele ne baaye no aka ho bi ama de wawu ne ma mienu nso abeka ho asese o mo nso abeka ele ne ho entimi soma ba same beka ho me nso me ye ne yiri bi me ne wo mansia ye nso ye interest e wo se protect entimi so gime ka ho na ahwe ne ma ye kra me ne ma na ye nketewa aha nti woje beka ho a na kyeresa na asa woje mitum a na mso be administrator ebetumi aboa na mabɔ japade ne ho ban na afi ya bɔban ya mobi a enso enya de ohwehwe ewom enti abusuafo baabi a yigina sesiye no de wo ho eno no sometimes say de be na obeto ho asiye na ye report nsam no a wo befa na de sua ye na obenya bibia firim ntine wo sabi wa ye kofom na hu de da ho na anko yese obi nkwa na ebo ni sirem aka keke se bia sei ne tie asem ho obi bo ni sirem aka ya ne mo ade sua no enti se de yakofa court update na nkasa e de abrewo na wa hu se sei etumi ye ni sei mane ye sei etumi ye ni sei mane ye sei court na ti sei aha eti sa pepe na ti enipa dodo na ti se ora ko fiu so di caveat akwato so renkofo kokko paapae mo bekae me betena aka kire mo se obia nka na komantu ne yam na munya abotre wo di caveat ne kwato so ensan e wo se odi affidavit of interest ko what you say e wo se odi affidavit of interest ko affidavit of interest na wo se odi ko no e ye di enti a odi caveat na ba ne wa aso a wo ka enti entwen no ora to park de kwa ye be hu de enti a okọ aswan ye enti no okọ ye de wa ele ne ho ene ade ade nyina ye be hu
na anu ada follow ya edi akire si ehunu ne se o kire se maame Brempomaa e na owo bibi e kafa ne ho se onye diadeni enti court no enhwe aha enti abusuafo Hello Mahuye enti yabekoswa de akire na yesuemu ade na bibia aye kama abusuafo baabia udi asemo yachi de be free baabia ba ne baabia bibia bekobia ati say nya ho abotre why hai emu amane boni nyina ne mu report bia de twasa wotie bia na ye de abrawo na wahu sa de niema esi eko eti ye bebreba atete nyina bebreba otie nyina se na wo follow mpesa wo follow wo de ye follow nsu ade nto ho aha na kire se ye nyina ni di court na chi na court no enso ehunu se nyina ye sua de case na da ho nipa ni de akira ye nyina ye sua mu ade efri se ye court no enso ayi kase pa wo mo interest kase pa so sometimes niam ekoso wo ho no ye betumi ahuhuru bi de ekọ de tie wunya knowledge ni kakra na kire se wankasa bibisi a wahunu de wo ye ene babia efa enti mesra mo madaroma asem ni si a mo me yempre na yen conclude ena mo me yempre Mommy ampre enya bibia na kire se enya na botre nkakra na de ye de akire nkakra no madaro ma bibia be kwa wiye ni wahu se de niema no esi etie mama Akosua A.Serwaa ele efri babia ye free ya be sisa abre adesua ba ko ani kwansa ugyae na usua wom de to ho eni se mama Akosua A.Serwaa be ka kire se ma me kwam so oni tumi so file ele oni tumi kura se ele kura cha se otu na mo kura na ele no kura no kire se wa fa kwa bone so na aye enti won be ba to atwene no kakra baby aya beduri ene de ekoyi e kire wo se mama Akosua A.Serwaa ni ele no de wo ho nie masamu ahunu se ye gina hayi yen sister Priscilla enso so e de akọ court nanim e kire nse opeso obeka ho enti abusuafo so kwoti so obi te TikTok so tie miye e dwana num se that lumba aye reala that lumba aye reala that lumba wo mo ma atakese se wo reala aye ne yire nom ana ne yire ne ma ani na busua no bia omo a kare papa ti ase ne papa ne nua du ne maame wo a ne maame ana ne nua me kan sam bia kira wanwumrei court no de ne yawie ya de ato on de update na de bra ma hu ba bia du ti hon de en discuss na me twa adina se bibi so anwumrei se enipa bia tete TikTok so kire mu a wo mo kwacha da blumba niema da blumba ja pade wo mo kwa kwacha ena bi kire se da blumba wa e wo real e wo ho no omo mata se da blumba wo real no omo waso mfas omo waso benefit that blumba wo ne real no omo a wo be benefit no wo mo nyina agina court e wo ele ho me kan tell on there sabe ka cho se ne ma bebebe ho na media no so a wote a e ma ho kwan mu obi frustration bi on to mo la gu adwini enti na maka cho se e be koso asua sansam ye da ho mu ade na wa hu de ho no atene ma ase ye gina hai maame Akosua A.Serwaa dadi lumba yire mama Brempomaa dadi lumba nia Charlie da friend sembo Calvin dadi lumba ba
Denise, that room baba. That room ba ne man panyimfu a womu no. That room ba ne yere Priscilla. Aka ne wa Abusuapanin a so da so ya Abusuapanin owura kofunsu. Me pa chaw omu nyina gina ele ho ewo court ele na ma follow no ka dia na hunu obi ani ho de caveat call ya wakoka kire court ni say real wo ho enti ya mo ka ele ni ntumu tie ni ye na me enchie mu ade pa anumrei me dofo pa Abusuafo de ya ka na nwumra bia ya mra ekasa ene mra nkomode ne edie why aha nti munya mo abotre kakra ye di mra nkomo ene sede sitie entiti ase de me kira woni se that lumba e wo reala enkenkofo mu ne benya so mfaso no ya that lumba ne yire that lumba ma omu nyina that lumba nia omu nyina gina court ewa ele ho ele no maami ode ko ye de Akosua A.Serwaa ono na ne kunu ne that lumba ana ni nua ba oye ne maami ye ne bibia that lumba maami ntiase ne papa ntiase enti nua ba panyini wo ho akam mamrem ye pa maami ona akọhwe no sa nipa ne nso aka ele ne ho omude ko ye no ena that lumba oba fufuro ono nso yeso that lumba yire no enso de ko so ontiamu ena ode ko ye ka ye caveat one for na affidavit of interest anko jenti ode caveat ne ba ena omboto twen ye gina hayi that lumba back cabin enso de caveat ne bi ko ye twen ni nkire mu a osra court ne say ono so court no nyine nka ho as co-administrator that lumba baba akwa ya friend Denise enso the caveat ni bikoi ya tete wo media no so that lumba we aye real ya ntwen ne baba akwa so affidavit of interest wo kan kire court no ono so the court na nim say ono so penny status ne de owo ni to press court no sre so onyene nka ho as co-administrator and yet say that lumba yire fufuro no odi ka the caveat call ye no a ya ba to agu no enso so the join da odi bibi court press court no nyene nka ho ono so sra court ne say court ne nyene nka ho no na ne ma eye ensia a kire so ono so ya yire enti nyene nka ho ono so amfa bibi ankoka nkire court ne say pa cho real bi wo ho enti ele ne ho hia ana ele so ye kopemra nipa no ewuo na wanye real ele yakopa abra nipa ewu a wanya real enti enipa wo mo tete TikTok so acha da lumba japade awie enipa wo tete TikTok so ni ma japade no de da lumba adija no enipa wo tete TikTok so a wo mo se da lumba acha da japade awie kura da besi sabre no wo mo da so ka no ele na mama Akosua A.Serwaa de ko ye no wo mo mata etumi ya na lumba japade bi ma ne yeye wo mo nyina ko ele no why obi akoye no won fa krata ankoto de ma follow no bia ni ho de krata bi koye say mo mo ele ni ntungu na iwe wo ho me ka kira mo enti wetra ka kira wo say enkofo bebrebe enkomo mo die no omo nu omo ho sere na omo kasa out of pressure and frustration jimidi said the make na no kra ana bebrebe so meaning out of ignorance so say dia bayo odwene ho a wonte ase homra age obi atum so oya yire no na enipa ni gina court petumi no na obi so enipa wofro bi obetumi akocha obi ajapade me pa chawo me kan sisu biem tie me ye omo e cha da dum ba ajapade omo wa mu chefa ye no omo nyina wo ele ne so wo mo sra court so mo amutumi no omo mna me hwe ajapade ne nchem obi ansanka bi ele ne so ye abra enipa no anya real
enti real ho nkɔmɔ a moda so die ɛwɔ app ne so na ibisi na dum ba ya real wɔ hɔ nti ɔma wie 1 year mo kɔkyɛ agyapadeɛ no me pa kyɛw saafoɔ no nyinaa ɔmo wɔ court wɔ why saafoɔ no nyinaa obi a wɔ court ana court the moment a wode wo ho bɛkɔ akɔka asɛm a wɔ hɔ no no akyekyerew enti obi a wɔ court wɔpem sɛ ele no court na abɛɛ ne hwehwɛ mu na wawie no wasi ne gyinaeɛ wo bɛka sɛ wei na nkɔyɛ administrator mama wei tumi ɔnkɔyɛ ko wei su nkɔyɛ sɛ no enti ade obi aka bia ɔmo ne no ɔmo sere mo de mo ni akyi ni ensua de ɛwɔ wei mu mo ni mfuturo obi tugu akyi obia anamontu a watu akɔkɔɔto oni kevi atom ne kɔto so ani mpodi a ɔde na affidavit in support de bibia akɔdo wan de no wate sɛ wɔ sere court ne sɛ court me sere wa nipa a wɔba ha yi yɛ mama Akosua sɛ wɔba ha sɛ ye court mani tumi na ne kunu anya real enti ye mani tumi no ɔmɛhwɛ ne kunu agapade so no ne kunu no real ni nie ana real bi wɔ hɔ real bi wɔ ha what bi report am de bra no hemfa na mabɛka kyɛw sɛ enipa a ɔmo yɛ party so mu no obi di caveat coin na ni caveat ni mu no wakɔ stop court na akɔ kyerɛ court ne say enipa na wo pɛɛle no oni say to me because we wɔ hɔ obi ankɔ kan kyerɛ court ne say we wɔ hɔ enti ayɛdai mama Akosua A.Serwaa pacho wabusa de enti a ena me say gina we so abusa biem cause de enti a na wo se edi sansem ye kyi ne say ekrom ha yeti obia beka kire yen say mama Akosua A.Serwaa that rumba no oni na jai dadaada ani esa be boy nyina amane enkomo bia nkofo bedi bia that rumba wa ne real dada kwajo real enti saa kwajo real no a ye ka kire yen na media so enam ba bia ye kyerɛkyerɛm sɛ that rumba real da wo ho ye bia so a me ka kire o sɛ enkofo otumfuto agu nipa bebrani at the end of the day e bekyekere wo mo ense bebrebe wo nipa ka mfo adwene nkoso sɛ de wo aka bi wo tumi ye do mo ka bi wo tumi ya real ho dawura from day one and sensem shase wo mo bo ho dawura kyerɛ that rumba real waye wode na japade nyina so aso am ba kufuo sasai ntwa wo manum saa wo media ne so empanyimfo bi so nya akwanya kwadwa ne real that rumba wo ne real kwadwa wo ne real niam bi wo ha ye ka kyerɛ sɛ ne real mu na wo ane ade nti wo mo ye wo mu di san komo na maame ni twa mu ko high court ho so opeso ekoye obey administrator ayada na maame na boda kposo odi ka akohwehwe akoye search mpo se that rumba no oya real bi efa na chimpo ayada na maame na anwene saada die na do ni kuntam die agidie na wo mu ntam komo die be na wo mu ntam a saa bra ye nan so kire obi ya sa that rumba wo real no maame ni dia kukuduro na wankoye search mpo ana wo mankoye search sa real bi wo ha na real bi no wo call straight so person ya administrator obi oni be ma ja omuni nkomo onim dia da oni be ma ntam akukuduro tumi call so person okoye administrator abra sa abra ni edi real ho nkomo no ono so wankoye search so call straight wow mami enka mini na medical lawyer fo bi kura atoro kura akosam nkoya set mi ku e wo real a na ba mi ehu se bia ba ma no kura no ne ntam atwe enti wo kwa akohwe se japade na mi ku ye wo tumi fa machi bi kura akoye real mami na anya sa ansan wo wugidi ye hu abo se ye da dumba ye secretary no mami ni go straight to high court say me person be administrator mi kura japade so ejapade na ye no menimi kunu ye no be ma ni ho 18 pese me be ye
administrator said the bear. Me menya to me, na metumi ahwache ama obi ansa aka ne de. Wo hu ne se eye dan ti na ma me nya sa to me no. Eye dan ma me nya sa ahoden no. Obi betumi aka sa japade no. Oni mu bi penti a. Oni ne kru no so won komode penti a. Wa mu ban ni ma japade ne ho nsam nti a. Ena no sa nimpa so mu bi enu antena so mo ye real. Enti na ya beka kire so wa ye real nyina achi no. Ma me na nkoye search enso otumi de call high court so person ya administrator afa kwa wi ase a enipa na ebeka kire ese wo real no wo mo so mo kuma mo ni nyina e kire kire mi so ma ya real nkudi wo mo ho abi o ma no ka ase kwadwo wi mu adwuma de ye no wo mo nyina akogu ele so Baby, I didn't say I know to say. Now, Otto, no be at say. Pressure be fun. I was so sorry back in Bibia. No, I can out. That bloom by Warrior and the man Benya home for so. On the day, okay, home. Some phoning na Akosua. Some court me Serwaa Jamaica home. What to TikTok so I real. Why the man? And you back at them. Omo na japade mu faso ni nyina e kopeli why? E kopetumi a wo betumi dia cha japade. Wo se atro dia gu trimache. Enkofo bi na su di nkofo we mu achi kokoti atro sam. Ombe polutuma adwene sa the end of the day. Some society fo bi ni nkunim da. Wo da mo ntira kroma na mo hwe. Until Cromani had the echo. Maybe the factor. Neyiri Akosua say one timidi. Just a time now. Edu maybe na say the oh, I never catch us papa na in real. Why in real? Why in real? Ah. I didn't had the echo yo. Neyi Drugana no court. So person obey administrator. Answer na chire kura bi kwaya search bi ameba eso ni real. Mama Akosua say wanda drumba no omo ntamasam no mu nsuro ahu. Awadi nyakopon. Enipa bi anipo ahu. Omo ntamasam no so anya careful a. Me so be third person o. Share Chesasa vim no and as obi only bibi no obi nima dia minim say am like na onan minim ponse ne yam nhye say wonim dia wom what else enti won komo na wudi no like on take kra onim chen ti watom straight ekwawi ase a nipa na ne ele no yeso oni to me na saa time ko mu say di atam hwe wo ho de beba no ekwawi ase a kofo adi ka bia kwato susu nya obi an kokyere court ne say we obi e wo ho enti na adi ka bia tabeto so abusuafo entro de ekwa o me kat me sin tro ba bia kopem me na me kakyere wo masa asem we nka bibi nkyere wo entro e wo ba bia kopem entro ba bia kopem na no kwan da wo se ya mentro ntwam saa na nkwa ebe kwa akopem age so be si no kwan de ne so enti entro de utwa obepim obi na me ka kira obepem papa obi ani ne yira bo ne bra na ne japade a oye eye ne yire ne ne madea no wo te TikTok sanipa na ya real no wadi mo japade nyina ma obi a wo na wo kire ekwawi ase ne atie kire hwe because me tie sem na Akosua say wa ya ele dia me hwe ani sanipa bi odi ka bia kwa akoto so bia no
ye benya ntie wo kebi atapko koni mu se nipa no na japade no ne yire aba ha so person ya administrator no wo ye real na enie na enu na mi follow ehia me kura chan court no ni rule ni kura de beba efa ele no ya ye he pa because ana mu refia na real ho nkomode ga na ha na dumba wo achi real ho nkomode me say afa de ya bibi abeti bi akwadwo ya de bibi ya na real dada kwadwo na ya na real ade ani ante real ntina mo kodi ya japade ntina mo kodi akwadwo ni real o ya de real kwa na ante bi enti mimi de esansa mimi ni mu no mu na ya ben ti do mbeka bi na agidi ai ta kire no de me twa ya ni se Keviata na ekokoi obi di ni affidavit of interest abekwa akokire mu no nipa ne de kwa akokasa o real bi wo ho eno ana ne ye hwe enti omo ben betumi anya ajapade ni bi no obi a mfa nkire mu bi ankoma court no se real wo ho a pa cho na o ye real a ene real na wo he How de nyame aye ansa nyame agu nipa bia ni masepa menya sure sa abre kwa wasa nka nipa bi wakora nkomutumi so wo mo ayi so omo kasa na nipa bi wa mabọ ani wo mu dua omo ba ni wo mu dua nti bibia nya mo fere ti maami atam sa radum ba ya na real na japade ache enti kapra kra wa nya bi wa bragu onko adi ele ko ye di na tam bi atam bi ni tutuo di na chi e wo TikTok sufra no pakosi anwumre akwati sai na mumu bi die mumu bi misi mumu bi die ha ebi be bro na nso ebi be bra chen bi mumu bi ebo maami onu ankasa ni kura japade na ni kun onim se ni kuna wo ma anya we ono no okopa ele no ye di na tuma no pa we anwumre se japade nti no ba krom ha obi mfifira mu bra abrabo ahyase mu bra besi na mabawa bram ni be ma bra e besi na japade a ni kun oni ni kuna ya akwa ya administrator no mutina social media dinatam so ya real ho na japade nti no ba na ni bra de sa social media for real no way omo real no that room by yank wo na benya mfaso wo so no wo mu nyina na akọ ele isu yo nti real no way mani magu ase papa mani magu ase o di maame na tentiatam di ehunu na mu di maame no sha maame na da pa gu na ni mu ase anopa ni aso awia ni aso anwumra ni aso maame ba ko pe onye wo bone na ansam nyina ye se oni ni kru na e bombra ni kru awu wa court epese oye onye tumi na wo hwe ajapade no so echebo obi ansa kanede no eno ne bayi a oye ani ni pa bone a oye ntimudi na anatama no pa wi anwumra sa na me ka sa mu ajapade no mu chafon tinkankofo de ka biate ne ma kokoi pese omko ka ho yi senka so betumi akoka ho wo bibi ka mo ntwen court ho bia na mo ko kire sa we wo ho mo mfa mo we no enko na mo ko kan kire court no say we wo ho na duru ba wo we enso ne ma ne na yire nom anim mo na mo nim mo dia mo a pascal mamo awa court mo so adwuma na mfa aba besi ba bia wo se besie Everybody besi baby wo se kosie eno de ende sa pepe o ye de wo se kosi baby wo se kosi Akosua ekosi sai akosi wa de o so wo ya akosi A.Serwaa enti munya na manu pa ne mano na be preja pade no be preja pade eja pade no enye ne bia na oni mu chefa bia enkoko ye no ke apam no why Wusu wo mu chefa binti fakọ so so ma otumi na be hwe japade ne so wo tumi bi nti wusu kwa biye na ma no ode na mo hu ma mi di na tam ehu ma mi di na tam na me ka se
Tada musika no ya to ne letter no kra to ato no. Dada. Monkwa na musu momfa mo. Mu caveat nkwai. Mo real no momfa nkwa why? Mo di caveat kwa. Musu da Bloomberg ya real o mo ho. Enti ele ni hu hia. Mo ka sa mo mama me Akosua A.Serwaa na abre. Mo ba bra chen no na mo brempo chen no. Awu bra mo bre pa. Bra mo bre no. E chen bra wunim sa wo mani pa na bre. Hwe da wuro pa prakopo obi ansoma mo. So obi so na soma mo amo na munim. Eso so camera no pa nwumre ye propagate that Bloomberg real. Kamini mu nyame asam ne se propagate. Enso ye be propagate that Bloomberg real. Aye ho asam patra. That Bloomberg any real o, any real o, am pa wi any lie. Oh ni real so we na wo mo. Me ka kire mu gyan that Bloomberg wa ye ni real. Na ye be so na nwumre that Bloomberg any real o, that Bloomberg any real. Enti woni maame na ho na abre. Na nim so maame na bre. Hwe adwuma pa mo ye aye. Na abosu me ban na ye osade that Bloomberg e woni real erade. Me say jai di atam so ne afra ni pa ne asia ne di atam. That Bloomberg aye na real. To obi ankoda. Hey. Na wa mo benya wi oni mu faso no ba cho mo nyina ho high court sesi e o e wo ele so ti hafa alo kwa tumuso na lu Akosi say TikTok real long. Na TikTok real. Mani maguasio. Live mun chire mu bebrebe. Oh, on real. Bebrebe. Na chita afo ejidi nti mama force hope. Mama makoma. Eh, enti nto bebrebe we panti en kofo da so ejidi ehunu. Hey. Na omo mu di ma chira mu timi musa mo questions on. Me nim de well ne de anwa so mbeka chira krom me sita se. Na enkofo afro na bi su na me chira so awusu no. Na dum ba ya ne won do TikTok ne so onim real no. Wonim de ewom no. Yan twan no nu de ewomai. Na kofu akoma tumuti to makoma kwa ana sese mama omu amudi mu ya o madwe se mo kan asam na ayo mu de no mum na makoma ayo mu yo omu no makoma ayo mu ya media makao abusuafo e breka kra bi ne nyame ho ai nya breka kra ma ho na asambia ni wa krom ha that Bloomberg wo mudi akukuduro kan ye a kire ye kire mu chan real na nka kire that Bloomberg real asabia ni wa asi e wo that Bloomberg wo chin sensem e fa ne real ho a na wo mo ye explicit just wo mo sa ye bold e dia akukuduro pa ka kire mu enti bi da ma asam nyina ni sam etwan na ele ye wo hoyi obi adina akọ no akọkire court ni say real ho sese omo mbetumi di akọ nyina akọ obi antwan koma court no say real bi wo ho na Bloomberg yira Akosua A.Serwaa gina ho na Bloomberg enua ba panyini mama Brempomaa wo ho na Bloomberg ba Calvin wo ho na Bloomberg Denise wo ho na Bloomberg ne yire Priscilla wo ho na Bloomberg Owura to Park former Abusuapanin na onu so da so Abusuapanin onu so wo ho obi ani wa ka cha court ni se ma asama me wo kan ni se we wo
Yo make us some baby no anesi no anesi and throw on bro take it talk and throw on bro and throw bro so na so kwa na akopem na asa be si wachi isa obefa no kura kwantempo ni so isa na be sa befa se hu de akọ aha eti said me dey update no a efa ele ni ho bra no eho ena da blumba wi obi wo ho a enke be piem enu anti na ye adu se be devote etama de ele na chi ni ahwe asam ni nyina no ele no nya de court no kwa akra be ka fa ma me Akosua ho na obi hunu kura akra de hiyo ni kase pansa bi ya twan se enkofo ati TikTok wo kasa se da blumba e wo ne real no amukasa so e favor baabi no ye hwese saafo ni bia kogu real ne so de a ele ni so a ene no maso a wo de kwato court na nim no ye betu ye huom se real bi wo ho ana Enti abusuafo krom ha yete no mamo ahu sesi ele no de eko me ka kira wo se siemiye bibia o ba bia kopem ate ai wa wo gidie mpo se kesa ya ajane bi wo gidie se ya ajane se de be ya chese dipa bembebu ana se betwe bi wo gidie no fine na dia osa ojitum ni se bibia kra nse ni papa so oye o se o tumi ye mpo no he wo ba bia pem what's the problem wo problem ni say wo the problem an say nya break akra bi na nya abutre bi ma ho eye okon na aba na asam na aba ni enhwe de atuam ni de bia efri bibia mu na nya ntwan ahonhom ni ntwan hwe de ekọ enu na hia wo na say the first team say omo mata e wo da Bloomberg japade mu a omo tumi nya bi ma ne yeye no omo nyina wo court enu nti kopim sa court be si gina ya wie no obi antumi nche da Bloomberg japade ana obi ani tumi wo japade ni so ka say me ko che ana me wi afa ha ana me say da bi enti ma eho adwene ni mfiri utirim na de nipa de tire omure ai aka na mo free aka na say support na wo na omu nyina ho e wo ele ne ho no eni tumi bi a kira mo na nso no mo nkocha ai so mo tumi ya bibia se de mo kan na eni tumi a o mo nkocha ajapade ni kira Mujini amadi o. Mujini amadi papa. What's that? Sa ayi fona. Wa munya news bi antie no a ye ma mo update o mu nhyeda ni obi a otumi follow stories e ma mo update a wa mo ba ha no obe shaw so no ya na sa de man kasa bi ma de na be I mean I na misro man kasa kwara me si me de maka na me kasa bi mu a de na abeka wa ma madwuma ahu ya se wunti anka ba be so camera ma dofo a yesua de ntina be so camera eti mu amoba na go forward no wa ma madwuma kan kwadi nkofo na chi unya bibia ntie sa wo pay update akoso ne de ekoso
any semi jina on baby jina. This oba ha no abenya tie. Oba ha say be come so. Hey. Na misimpo. Ha de o kire bi. Me yam show no. Wo na be control me go na pentam akwai. Ha? Wo na be kire me say me ni kwa me kasa ma wo na wo ko. Na me na me control na wo hwe me na wo na control. Ka tell go follow mun ko pe update mi na. Any abusu esi edim koma the update my educate amusu ya de abegina na move forward. Kan na ko. Oh, Asam be krani. Udi ayi 14 year to board agu adwene munya news papa bi antie o ba umra o wase metie kwen ane na busuafo ahia kasa umpe kakra ntie na amfa nko be mesti busuafo entie enko ya ni me ba ma edi bibi kitwa bi ba na ya erem Ahima. Feel enko ya ni boy. Yo, be men munyamfo. Me be men munyamfo. Yes, darling. Mambruni. Oba papa bi. Ai. Ne Akosua no. Ade ba ko no se nkofo te ade bi ase wo platform so se wo ba se e bia wo be di akira na so wo di akira. You was say obi abetena no the breaking news at the brewo. And I was say enipa no wahye the program or tena se eye the show. And the Queen's show na moba so no. A show by itself. Yenim yahye segment bibia no de ade ne de ba. It is over na se open tema wo hwe de ni wia na wakwaje wa home. Obu ha ye di stories in the baby, and don't want to hear no. Yeah. Yes, so yes, entertaining. Yeah, analysis. Yes, analysis. Entertainment room. Yeah, full show. And I be an independent one. Yes, it's say deliver via then you'll be to me and now. Okay. Yeah, that was but one thing I they supported the now work and say, I believe it's not say that Lumba Sebia Akosua Adesua woman. Yeah. Last week, Fusu family no had the release be babonting. Na release no the buy no. Yeah, said you see a more friend no. Sabi we to mean to fee. And money see the move and for WhatsApp and text message from bros if I got a whole platform like Kontonkyi media. Say monkey kind. That's a remote near control. Yeah, hano obi antimi even mama Akosua say wa kro ntimi ntro bibi mbre say yenka obi ani ho betimi atro bibi dia bre say monko ka we mame yeah ha oboa enti asama e free Fusu family no ho bae no e release no no omo address specific adibia esia yeah omo ka ho asem which is certificate no sa Priscilla affidavit in support here what they call court I already is here no and na linke madwen akosi ade no a mama Akosua A.Serwaa release no no yeah atiefo p wo platform no so pacho yentie ni ye pa wa ehia pa ebia na obi adwen ye no sede na nkofo bi so adwen ye omo app no so no mo ka ho asere na enke hunhia se mama Akosua A.Serwaa edisa release no ebeba because of ebia lady bi na ne din wo muti hunhia so be man attention ye nyina ye ne omo ya adwene obo address ni certificate why ye certificate no ho asem ti no mo de release ne ba ye emu ne yegina sisi ye no yeah I won't say Priscilla lawyer for no address court no affidavit of affidavit in support no so what here almost say
dientia maame Akosua A.Serwaa ono nko antimi mfa kuntu nase emfa ele enkotumu se ohia no oye ya wa mo ne ba bia maneye tiedie o se sapepepe na wa mo ne ba Charlie na maneye enti Charlie ma lawyer for koyi ni din film also my reference onwo mo case ni no mo de koto court na nim no o manya bibia gina so se maame no amo odobroni amaneye no wa mo Charlie na maneye enti Charlie e man lawyer for koyi ne krata efiri ho ohun reference ani ye ka ho asem bi no ye ba law semu bala o de wonim de bi eni we bi ho no ma wote ho emfi ho wo hu say me de wa na de wo hu say or for a reason so anti atia aboa de no yes wo na wo be hu say hu hia bete hia enti I think say na nchiremu ne ma na obu ha on te atia sabe bi say kra me nya first why on say can say are but ye nya nchiremu no yes obia o na adwum da obia nim say eh so say certificate na nipa na attack ya wa ben ni pen ntimo be address exactly was watch na obetimi a refer their counsel obetimi a refer one the case sisi e de mean so your person atia say de or they be defend it oh yeah your person atia say reference among for who say